established that the very decisive measures put in place by the government and the Bank of Ghana have started yielding results, signaling a faster than expected turnaround, which needs to be sustained as we reset the economy. More specifically, non-food inflation has dropped significantly by 19 percentage points. Food inflation has also come down by about 8 percentage points. Core inflation, which measures underlying inflation, is also decelerating at a fast pace. From the beginning of the year to date, the Bank of Ghana has built reserves of about $650 million instead of the programmed drawdown of $98 million. Any ya etwagu ye panimpa ewo Bank of Ghana Dr. Enesadis ana yeteninka na IMF edimu no pani a wosi omanemu ewo Ghana hase Stefan Rodet one also so ensemo a wode man samtrofoni. First, our assessment is that performance under the program has been very strong and consistent with the authorities' commitments. Specifically, the authorities have adjusted the course of policy making to confront very difficult economic and financial conditions and to ensure a brighter future for all Ghanaians. On the fiscal front, more specifically, the government has adjusted the policy stance to bring about a reduction in deficits and restore the sustainability of public finances. This started with a bold 2023 budget that sought to increase revenues and reduce expenditure. Our assessment is that fiscal performance has been strong, and Ghana is on track to lower the fiscal primary deficit on a commitment basis by about 4 percentage points of GDP this year, so in line with the program objectives. The government has met its non-oil revenue mobilization target at end June, the target under the program. It has also kept spending within the program limits. IMF dimu opania wusi omanem ewo Ghana hase nensem trofo nsi de nase no na oho Mr. Stefan Rude na yete nenkan ye kwanya nimu wo ensamfo from Dr. Justice Apia Kubi nchen ana ye kɔ na doctor we obi a wo sɔre ekasa tia pa sesabio yete ne san ene ye kɔ ne san yetie ne san ene ye fa ne san ye kyekyere ma ye san ye tɔn ne san ene ye so etu aka ne ye gye sesa san sasabi wo hwɛ ba ma nim pa kwabena mete hei na ma hwɛ ba ma nim sɛ me yada wo fili me check wo style bia enti bra na me nkɔwe na oba so hwɛ ne yonko ba oba nim pa wo se bra na me nkɔwe ei na asɛm de ɛwa pa o na no aka ho bi mo bɛka na wakyɛ no nso a prime minister de ma UK Rishi Sunak what the sabato jano tese hwɛ no kura nyame ne ade na ekoso no wo sempanifo hwɛ na ye kasa tie yie pa na ye ma sabi enna ene agya bia ne bako school bia na wo hwɛ school kura no a wo de akura na ekoyie na wo hwɛ yie na wo de oba no ko school nwanwa bia wani mra wo ho so na akura wo ko school pampers fam ne to no eche kura yi nyina ene se sa wo pani e ka ne se Rishi Sunak yi wo yo bia wo hwɛ na tipa wo ye Indiani na Hindu mu na odi ne dwuma yie pa omo so ye nkofo bia omo kyiri kura sasabi bema beka se bia opene yonko bema na oba so beka se opene yonko ba ade se ode sansem we atodwa no eno aka hu ma Dr. Justice Apia Kubi kyerɛ se wo tu cha yada papa no papa e wasam a wode atodwa no Dr. Apia Kubi. That man actually or Indian na ebasa no ma basa ni se guru here abofo me na Europeans want the people and America is just an extension to New York. See, almost a day, Saudi any person will say, and you should not do so or a British citizen or a Moja woman, Asia Moja woman. Now, a Busmeo Asia, Nyameo Asia, a Busmeo Africa, Nyameo Africa will never accept that one. And here, then I suppose, say, that was another year, and also I said, you can allow to say. Now he is the head of Commonwealth, which Ghana is under. And he said, the thing, or Mampany or Europe, UK, now what can we say? Now he is the head of Commonwealth. It speaks volumes for us. And what American ambassador came to say, no, this will nullify all of them. And there are there say, and there are there to say, and this I young couple with this I will Europe. Now, so they said, almost and also so a pass that Commonwealth nations, you know,
my kidneys, but it can also be a fact because section of all net family of the forever. If you want number my penny for bar, or not about it opposite, not just say, oh, Chinaki can't, some of the other thing I will can't get mom yet. And she's like, you're now to say, a sovereign nation of Ghana. We can use that to support ourselves a little bit. But then to me, and young who did this, because I have to get an accolade from their fire common. Go almost so there. You're so good in the moment. I'm a fire. And the owner says, my friend is so better about one next because this thing is very easy to say. And to what kind of you think no, mountain and next Dr. Justice Apia Kubi or Yobia Okasa, Etia Sans and Seminole, and or the Sansom way, Emma and some trough for penny or 2 man penny and another down quite good for. I will upon de a doctor in Sia Asari. One of our den some atu Japan was somewhere. Working and said, Sen and Semubaka, and I'm watching so a Sambaqua, Betoja, I want to one cat term radio so TV soon. I say, so call Kolebu Teaching Hospital Honum say no. Yen you are no more said war a harawa and a brebo yaria and Namsuma. Sunday and Cause a brebone a harawan to me a year, Juma Yeno, and Timiniano, or what some told Japa. Yeah, just an anka ya for you cry a Kolebu Teaching Hospital Honumwa. A boy a DJ woman, and Yaboa. Yeah, yen you are no confidential for crackers as a bow. See you am Kolebu for crack nebia, or my pedamoa, yet, baby, a Janani, Jaya, who some betoja, a Ghana for you know who said, and Yama Esiko. Now there were penino Akasa. No, dear to John Watch, I said, Ghana, I gave you why a bit my ye, na osi suya, Sakwabra, a beer me wahai, Nebia Mako, I am Sabian, Doctor Catram Sakwabra, Waharawa, Nasa be our bread born bako, and Yajuma ye, teaches a window will be, Emma, you need the mouse, Sabaya. Won't quantible to me a general doctors are treating mammy at us, so be back with the Mawbia. Nippon won't quana Kitawano, and one a best sign a Kitawo. Now, what they are two doctors said, so we you kid in the back at the Mawbia. Not one say, hey, and Tiabaya Yensia Sadiano, Nakara, a Kododo. Transplant centers across the country, and we have all the organists, and the people should also know how to donate parts of their bodies. As one of the patients said, everybody has 2 kidneys. And normally we need about 1 kidney to carry out all that. So you can easily donate. And the most important thing to me is the eye. When anybody is about to die and your eye is good, you can remove your eye and then donate your cornea to somebody. After all, when you die, you close your eyes. So when the eye is not there, nobody will even notice it. And these are things that as a country, moving forward in our health systems, we can do in this country. And even Ghana then will become a medical tourist center where 380 million people renal dialysis to have bulk procurement. So if they all join together, when you buy it in bulk, you get the prices down. I remember I used to do it with transplant centers across the country, and we have all the organists. And the people should also know how to donate parts of their bodies. As one of the patients said, everybody has 2 kidneys. Doctor Insia Asare, Openia with 2 man penny and another danko kufado for ewo apomode Sam and yeten and Kane. Now, and watch some Pacassia, your factory also say, Yanni Ghana for be bedin como, near Busamo say, Bia, wouldn't be or busu and be what down for be, and I said you'll be our pen pa. So, Cobas be any kidney back and Yajuma, not doctors catcher will say, Minia or Bar Nasa Bema, ya Wutimian. Just say, we back where the Mao Yonkuno, Obey, and now when you're Ghana for so many. The reason why I'm meeting kidney like going from the second because we keep it for a year, and they are already so letty. So I just say, they are Miss that year, meeting Mamma something, and I'm kidney back for the meeting from the let's say, Mayamo said, we are still independent. Saya aku obìnrin, ewé pàtó, the Muslim, some obìnrin náà ní di ayé abu àwọn. It is Saya Muslim can say, no father, no abo. May I see what I am for? May I? father, you know that evident. We look for me, we slow down with my grab up after that. I got to move there. Oh, any, I might anyway, the way I won't come, any. Ah, David, we look at me, Russo. Now, you say, you keep me back. Let me push you anyway. I want to see. Oh, man, any. The reason why I'm meeting kidney like going from the second because we keep it for a year, and they are already so letty. So I just say, they are Miss that year, meeting Mamma something, and I'm kidney back for the meeting from the
Later, may Yamo be said. We are seeing in the Penyam. Saya Aku, a bit back to the Some of the sweet money the idea. It is Saya Muslim make us say, no problem, we are both. Abusawe ya Ghana fo bi sade omusoso ne yen eche ensam ne sade omusoso esi etiase esifa na asemi akoya pomdi mu asem dane da ye kase so pani ampempi no se bibi kire ye so wa pomdi nsem a ye ta dwa to no wo kire kire ye ne de ye kode ye ba mu nyina no eye professor Osei Opoku Sampene we senior medical officer e wo Comfort Teaching Hospital eno ati kwa Kwame Nkrumah suapon no mu a Osai e kira de e ho doctor we de wa wo die barade aso de nka wa nwumre yo and crash as you yes on count. Doctor na wapo mu te sen. Yakupanda me ho ye pa. Ya mi ase. Doctor nyumre de ye ba won chen ya pese wo de ko school kakra se de da no. Ya wo de se ko ba se e bi a. Mi a me ne wo kasai. Ye se me kidney ba ko asenti mu be hia ba ko ba bi foforo na mo de abesomu a. Eno sa na ya na kwan be ne ye fa so, na fa so de be kwa na obi a wo ye sa no, obenya wo mu odaworoma. Yo me da wase. Me church fo nsin nyina any ubia onya opepasi obiti ono ne che obia ade a wo kan ye friend organ transplantation ana organ transplant enye kidney kwa itimi abrochi itimi sisa obi liver itimi sisa obi heart ade a yen tram so be ni brain but liver ne heart ena kidney de omo ye abrochi pa na emomne mra kakra wo ho mra wo ho ne se e wo se ansa na obeye saade no se bia wo buhwani ne me ne bia me no mi no wo buhwani ne eneme de but enema honam akwa no enye adwuma ye mi no de ne enhia o se ekwohwe obi dia obetimi ne me de ahia ko nipa so ye bruni so ye bibini so free India so free China so free hini no enema bi o ye fe ne jeans no bi o itimi hia ti betimi de me de ama obi o free China ano bi free India ano bi de o free India so betimi de ama obi o Africa nti mra o kakra o ho mra o ho ye nse ubisa me metimi a chiro mo achi doctor wara ro ma chire mu kakra e okay mra ho ni se o se wiase no enema bibre ekoso a sikasem ne sikani brenti obetimi akobi a me fan se ne nua bi anana damfu bi ana ebi a obi a wonim no kra no ati se obi hia kidney transplant ana liver transplant ana heart transplant disane tiere de meni se ni nipa ko metimi abeton me di ama no na metimi aton bi di ama no nti de beni se metimi akofa nipa kwa daada no e de netu kwan so free Ghana ko India so free India free Ghana no free Ghana ko US ana British ana me ko nipa ni nim se saade na de kwa no obekọ no ni eji ne ho na kwa ho baabi e de ama obi foforo because of sika aton nti ene de mra to ho nka all transplant if any donation enye selling yenton wo donate me pewasem me pese me save especially kidney pan etayes sadin me pewasem nti me kidney no ye mienu baako eye adwuma tambia se me ni mienu kwa baako be adwuma ti metimi ayi baako achew na won susu atena se anom kwan edi fufuo edi apisie ni ade nti sanity me be chew eno yenton neso se ne sikani brenti mu amanfo bi ho ntimi ton te na mra ewo ho a o se ehwe se saa mra no ye be bisa se o to ana se wo de che no o se me de che no ana me ton wo ton dia na che se yenje se wo de che ne dia ni ahwe kwan afa so wo de che no unim ne hene o fa hene ne ba hene ne sa be hwehwe mu mra bibre wo ma o se etime be kisho se mra no wadi so selebe ya obi ntimi nkokum obi ana obi ntimi nkochu obi ba ana obi ntimi nkochu obi kunu enkidnap no se mi koton ne kidnap obi ana me sort ya se tisane ntina samra na ewo sana seche doctor wada roma yetisi monte so ne Ghana fo bi di nkomo utie nsam a Ghana fo ne bi kan omo se ade no eye mienu kura na me hu me ho ano na me sa yi ba kwa ma obi wo ye obi a wo kira de ewo apomudene mu doctor obi kasa asemo ya nipa no san pa na wo hwe opese wo ka kire wo nyina so obi wo ho
Enyinaso do benya nyinaso benyinaso na wo kan enye conjecture there was a fact in say science ana abodiemu nhwehwemu na che say nipa ya wo de kidney ba ntam de kidney kan asema cho no kidney yemienu at any given time no ba ko ye adwuma na eye adwuma na ba ko bia ba ko gina ho na woman na ba ko adwuma nti kidney ne de ubetimi ayu de ba ko ade ache ana ubetimi de ma obi a wonya problem so tiasio ubetimi ayu kidney ba ko ade ama obi a enye sikasem ana ni bre na ode ye de a ubetimi ayu kidney ba ko ade ama obi ubetimi ayu kidney ba ko ade ama obi esi de bia buche nyesi me ba me nua me yere me ofase me nana madamfo e ko check here na me ni kidney no ye ebo ye pe intimately de ba ko ache no kidney no ba ko ebetimi aye adwuma wa bra me nya so bia esi ne mom se me ko ton dia me ton anyamfa so dia ene ye hu no ye ton anyamfa so se me ton sika me ton me kidney aba ko age be se 40 million na $1 million edi amu because me ne de ne fa no ene ya na hu no because the nti hu ni say basa o say utimi de che ye fere donation ti na me donate ama me donate a me mfa me donate wa sorry say me donate aton me sika me dia ma so nti so wo ko donate a wo kwa so na bo afodi ana bi sa de ma osofo no osofo de akunya wo ni wo de ma na so waton akunya ma na mo mo donate sanity a donation is different from selling and so selling they are different nti say wo mo yes am joma sem no tum so betimi ayesa de mo enye sanity o de ya obetimi de me de be che obi betimi me kidney ba ko kidney no ye mienu ba ko left and say be no kra no ye de wo be ko ye be ko test mo doctor no be ko test o kidney no kra no eye mienu no be abakupe na ye adwuma nti wo kra wontimi fa de ma wo bi na kidney be no nyina ye adwuma de a ibetimi de bi ama baako ibetimi de baako ama obi anye problem ma anyumre yame asumdwe nka doctor enso nka so that's papa opani mpempi no ono ana ya na ye dwa to ano no de ekosko ewo apomudimo sade bi kire yadwen a ne din ene enwumasuamu obenfo osai opoku sampene wo ye senior medical officer ewo Comfort Teaching Hospital no achi okwa menkroma suapon mu a adesua ya efa apomuden ho no wosan ekira de ewo ho wonna nwume yi ye no disa enkomo no ye kwaya nimu ewo ensamfoforo emu ene anopa yi panimpa adema Global Info Analytics eye yewra Musa Dankwa one nsamtrofo adi enkomo na opani no asema waka nyina ekire se sensuo beto a ya mframa edi kan nyame ya adom a enche 2024 Ghana na yekoto aba ayi omampani a obedi yenso se MPP for na eto aso se NDC na eba o se CPP o se PNC o se Kennedy o se hwan na eba o ene ni nyina no eye Ghana kuru ya na wa kire moto no bo ase enema omudi gu akwam ebi omutisi monte so omne Ghana fo di nkomo de Ghana fo bi eka se de Ghana fo esi hunu no ene de enti obeto aba na masema se na so obenten ene de enti on de abato no kura no enya de se obeto kura na ne hwehwemu no ba abonten no na wodi tudwa atrese kane mampani John Dramani Mahama se ye to aba no wie se sia na woni ye kasa na ye to aba no de a na nko nya 49%. 15% them ye pool national and ye pege Mahama Baumia and Alan Chamatin and Omo Muka and I pege Mahama Kennedy Alan and Omo Muka. You could be national across the country. Not John Mahama, 48.3%. Baumia, 28%. Alan, 13%. Now, Mahama, any Nomune Equa, and Mahama, 46.5%. Kennedy, 29.6%. Alan, 11.3%. Yes, you call 82 constituents our Ghana hanging in all the 16 regions. And you be some questions specifically. You be some mampeni na body mbo o na mmo and bibia o mining na and a buying kaka ni modimbo and
so many other issues on corruption, on IG, and now Alan or independent, now or facing Mahama and Nebaumia, fine number 12, and it's a Kennedy Airport, fine number 12, and the interview in about 6,423 and performance of the government 55% government 55% of voting now say abino and 12% omunia gain or average and 27% very or good and 6% excellent. More than half of Ghanaians is the government is not. Also in terms of the overall outcome as to who is going to win and not emphasize they are profoundly MPP about because of Allah. You must say it's what significant. I'm an MPP and somewhere below 30%. Allah Kahua. We should say Allah support most of it coming from MPP. This is Ghana for almost about 46% there affected MPP chance, 46%, 46, and 34% and affected MPP. And yeah, Echaguye Ewa Musa Dankwa Global Info Analytics. What a year penimpa ewo hona yene no disa enkoma dwumre no nsia brem kase ne Sompa TV so na wuguso a wo hwe sa wote yenka ewo bono na po ya famu ha eye Sompa 90.7 Sompa 90.7 ne musa obi awo hafo na afeso bono ene ne important ho so ha eye Sompa 98.9 Sompa 98.9 yenya ne aka bomu a anwumre ye den samnema adese ya edi akoni abaye live ewo Facebook na YouTube no so ayi adwuma ye call Tema West and this amanyokro no emabunu afam na ye ginan na omode atodwa ye nsusuye na omode ma NDC amanyokro no se beya enka na otwemienu ntamu no omomra bonten so na omunsusuye no a omode ma wo no omomekirem se ampa omaje atum anase omonyintum asam tentene tete nyina ene se yewura kwabradufo ebeya nkono meye running mate fama kane mampani John Dramani Mahama omo kire se na anu ada bra omo de ngoma suemu obenfo na na jero poko agima ekoye no ene ma amfa to sa tratra se sa no ahwe ya ene ebe ha dwen ye poma wi susuro enti sa de ya na je se bre na so se ye de yewura kwabradufo ono na be ye running mate ede makane mampani John Dramani Mahama omo asem omo kan na kire se ye ba o man ya ba kwasem amanyo mu ene ade adwene mu da ho yenka amanyo sem yen kyerkyere mu de ekode ba ade bia no a yewura kwabradufo wa ben es ewo mu nti so munya no sa no a be boa madwuma no ayefo opani ya onen sem trofo ekasa yeyi eye Frank Basoa manya bre pa na mekasa yi medimiti ji akere mama mo fa kwabradufo kanimu bi ahye mase sebe mama ba kwalo fa bi am fa fa na akọ obi nka se obi na sponsor obi ana so bi putupa sebe mo medwa dewi sebe ya pimo pampam no ye hye oma eti ya ka kire NDC mpanifo ne se be de nyema 9 na atu omani mo nka se former trade minister Yewra Lancash kojo chematen aweza free MPP race ni ntino ekwana bia ma NDC wonde obi na beka chiwaja yiwu ba do mi na no kan so ndo betima ye enti nyema edika ba akone se NDC company for back about the officer asamba kan se da is slow ye be so be council of elder maye about the for council of elder tuma me ku ba so a me sanity me ku fi ba so a ofe am mfa ni ku ba so be decide ni pa me den me nachi NDC enti mi nyai eye party ya we atum that the akachi and this company for say mo mu nsuo fio office o meka council of elder sem nyere den encheni wa broso watra kwabano for aye motor project for instance bia branch bia no me say ye Tema West nsa nyan kan de but me mo wa de inshallah sabeka de oko bench wa che o spinning machines ama mo canopies e go ye to guarantee you ye di bi bra no and this company for say on twentwen so ene ya etwagu ye Tema West NDC amanyoko no dimu pani kwankyerefo nkita hodiemu ene ma NDC amanyoko nsamtwefo nhyemudi na se na ode sasem atudwa Ewra Frank Basoa ena wo kasa ye kwayanimu ewo ensamfoforo emu abusua saboba kai na mo ahye nso a ye nuanom a sabi bibinti ebia HIV yare no wanya bie no ye wondura mpempi no ya na wonom na aboa wo mo na omo nkwa no atime ye ten ede ama wo mo obi wa wakwa yare sabia na ye kire ne se wanya HIV yare no bia ye waduru a ye de ne to so nti wonom sei no a na je se wo yare no bi kura anya de se obi ebehunu
kane no na wo bi wo ho no mo nya yare ni bia na wakyenkyena ye chengelenge na mfiamfia ni komu hankra ni nyina ne afiri ho na maduro nti na no waka ho bi ma ye nuanom domkuma no omo kasa ekere aban se be ya enka aban ne hwe na onwo ne nsam kakra e wo port ho se be ya saa nnuro no adehye no benya bianom na omo nkwa atimi agina yie efiri se to ahodo ne niam bi edada so no eyade se hadwen papa wo bi a wanya HIV ono no woje na awuo na eduro na beduru na sese eyade se hadwen pa eto akese eto namkum ye da saa nnuro no so no sabana hwe no wanya fast na wantum ni kan ko ye afiri ho no mo a enipa be wuo no ano be ye den na ye pese ye din komo we ye nsam a dom kuma no oka na ye nin komo kakra ne hwesa de enema esi etie ye ne director general Edema Ghana Ace Commission Dr. Etu Ahene Kireme na AD enkomo papa erade asum de nka wo Sompa TV so ni yo asum erade asum de nka wo so na wa promote say doctor Ajana dumo emo pa boy ho ye ede yam yase papa anwumre de efra wa doctor na eyebokọ ne nyina kire se dom kuma ye wo Ghana mara se bedwam no ka asem bi se enuru ahodo a ye nuanom bi asabi wanya HIV yare ni bi no wonom no to ahodo bi edada so na ba na hwe ne wanya bibi amfa ho a eyade se be hadwen asam no ye tede se ya na ya adwuno ye bebre gese ye ben wadawroma na wabo emu asam te san enuru yi enuro ni de nanka ye obi wo ho our health facilities na unfortunately no we ho no bi esebi beka ho ya ebi ba July apiwe mu na I was saying ya clear by now but atna ho from July to January and I'm say clearance charges and some few levies, AU and ECOWAS levies, and COVID-19 recovery levy. No, intimately, until ama a couple for this long. Naka also for this long. Let's just say backward demurrage. Yeah, and also so just say the normal banner within 2 weeks. Intimate clear. Ebeko umbe the beko demurrage na fe ya charge penalty amwotua aka ho jesa na mabill no ekotro nti me amana basa no nanso so Ghana Health Service responsible for paying the clearing agent sani ebe ya obetumi yi normal na free port no oguso a wo ye ho adwuma in fact ne omo aka kira me ni se Oma pesika ama clearing agent. Sompa FM. Yeah, obetumi a clear HIV drugs no next week. Na atumi akọ health facilities na ma obia ohia bie no nsakam. Ntu bisame na ne ni fa ho no. Enya ngwa kakra se enuro a ye de ye nipa ho adwuma na abedu na wotwe ne enya sika anyi ne nam senti. Ye pia ede yakọ benkuma fa so kakra nro no basa no a ha adwen minim se basa ya ye wo ba bia ya ye digu se ba ya duro na ho ode ne betimi akura mu yi ananya bibi sa na te well it is an nya dia me ankasa nsuma ni je ho se basa if you say kanino na problem ayewo task clearance. Yeah, and no man it's na port for a long time. And now I buy anya tax clearance from Parliament for 6 taxes, import duties, ni kika ho nyina. Ni aka ye AU ni ECOWAS levies and COVID-19 recovery levy. Enti ansesenke basa na eyade a yebeka ho asem very seriously. If you say HIV no and no na wana wo HIV no ehia no watumi atena atumi won kwa omotumi anyankwa se mekanisa na nipa betiase a efise aduro no asu no monkwa ejina uyi aduro no free ho a just sabio yepese omunya AIDS na AIDS eyi omufri asa enti
sɛ ɛba sɛ nnuro no yɛnya bi ma ɔmo ɛwɔ sɛ da biara firi sɛ da biara ɔmo nom nti ɛwɔ sɛ abere nyinaa no ebi wɔ health facilities na ɔmo nya bi no nti saa nneɛma wei deɛ ntwa yie na yɛgu so a yɛyɛ ho adwuma a megye di sɛ ɛtuo bi ta a ɛnma saa biem. Dr. Dedam Ibusa and the Simon Fan said, Bia, me, I may know Casay, Ebia, me da a drone, so ya was a brano brano me nyabi. Now, me father said, Bia, now what you mean, me susa, se me nyabi, ne bia, me free moon. I have said, no, why no was the so bono bono, oh, free, me free moon. And dear, and so, sir, Bassa, after Obinia drone, and until I make me kind. And so, sir, you know, sɛ nipa no nya drone bi no mu a ɛyɛ risk to the person's life a ɛbɛtumi ama atwa ne nkwa so nti no ɛnsɛ sɛ ɛba saa ɛno nti na meka sɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ saa deɛ wei ebi nsi biem. Yo, emu ada hɔ Dr. Anwumere ade asomdwe nka wo papa. Yo, meda ase. Dr. Etu Ahene Kyereme, Director General of Ghana East Commission ɛna yɛne no adi saa nkɔmmɔ yi na yɛda so agyina mu ɛwɔ apɔmuden nsɛm yɛkɔ apuoyɛ mantam no mu ɛnɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ bi akɔ so ɛwɔ apuoyɛ mantam no mu ne nyinaa no ɛyɛ sɛ wɔne a mogyaboroso no afei soso na sikye yareɛ ɛha wɔ mu no ɛku adehyeɛ ɛwɔ mpɔtam hɔnom yie paa na aka ho bi ama wɔde dwumadeɛ bi atintim so ɛwɔ nat hall yɛwɔ koforidua na wei no ɛyɛ norad kente project ɛna what is idea etintim so Dr. Abigail Dodua Saki epoye mantamu yarea ensai wono na eye nkitamode ba fotene ewo mu dwumade na ase na owo ho ne nsɛm a wɔde amansɛm trɔfo no eye tietia ɔse wiase ntie na mansantie nhyɛ no nso enie people. One of them has hypertension and it has a lot of complications. We are having to deal with stroke, cardiac, heart diseases, kidney diseases. These complications are increasing. And so we wanted to really get the education out there for people to get to be screened early so that we detect the conditions early and then give a management plan which includes lifestyle modification and then the use of medications. And then we expect people to be adherent to their management plan so that you can curtail all the complications these conditions come with. So that is why we are here this morning, to give the education. People will understand the condition better, understand the complications, understand the need for adherence to improve outcomes, even if they are to develop the condition. It's true, we have to make a conscious effort. We ayanketa hodie ba fotene ewo epoye mantam no yare a ensaye ya maame ya yetene ka Abigail Dodua Saki ena yetene ka kwakra mu kra so no family physician ya wono ewo epoye mantam na yare sabia ya wo honom Dr. Nana ya Ampon Sansam a odija nsam trofo kwan ni because most of Cofona Wohono, and shed them to who animal into a back Eastern Regional Health Directorate. And yes, said this year, and say, yeah, boy, your home modern a baby wellness clinic, a baby, many would ye bet me an anti acco, wellness clinic, who here insurance, wellness clinic, who here hospital card, no, and once when who has a wellness clinic, one anti acco catcher, and tenants and patch maybe checking sugar, the patch maybe checking me hypertension, if you walk around poor, so in your hypertension BP, if you walk around poor, now Yama where droby, who should answer, and I said, one we on here, but I want me to be a question. We dream animal questions. We bet in alcohol into wellness clinic and any idea IDC and this with the CSA. A beggar young one ya bon de Ronia be a kahoma, a mouthful and embassy to say, oh, and a man will try you nothing and a debit never be no, but send call wellness clinic not to me call Hontama. A honor call near who say, eh, BBC Nayawa, they are refer on Tim, Amawako Hospital and now baby be a Yarasabi be a bow a ben, Naya Bow.
share with the Bruni Becca say patient support group. Patient support group meaning say ya boa patients and I are for more say way abba say omumba no Becca and almost muntie nia Becca. Be brain mu ho hospital almost time ni ho. And I make say what outside no be consulting room and if I know consulting room now what else I will Ene ya etwaguye eye family physician ya wono ewo epoyemantem aresabia ye wo honom Dr. Nanaya Amponsa ena yete ninken abusua ena kakra ni ena ebeto dwase kane mampani John ajekum kofo ne hokani ye maame Teresa kofo enya ne ba bi ko na emu asem ya kyerɛkyerɛ mu bebere ade akyerɛ mo sɛdeɛ enema esi ekɔ na yɛpɛsi edi ho nkɔmɔ kakra ne hwɛ sɛdeɛ na wɔtweda no animu nsɛm esi kwane nsesɛ ya mpanifo ade agu akwan mu Dr. Kwabena wɔsɛi adubɔfoɔ wɔyɛ boafoɔ pani ade ma kane mampani John Dramani Mahama wɔsan kasa ade ma no papa wɔde ma yɛnyina yɛ ho hyɛden o anwumre yi meje oso papa na apom meje Joseph Opanyama Omampanyin dada President Kufuor nya Mahama o. Ene facha me why? Okay. Wadaruma anofom brejo. Yeah. Anofom brejo. Na say no nyame ya adom a ekina da na wotweda no eba. Wadaruma ensese na ade ete sen. Edabase. Na wotweda no ye bedi no ukuada ebe. Aye October 11. Efra nopa Africa enwumre na ebedi no President Kufuor efie ewo Pediase area opposite the Pediase Lodge. This is share for now. Why? Baby enipa ben na ye hwe animu na emu asem te sen. Oh, ye dear. Ye had any protocol assemble. Why? Obia timba ye ni bi. Say ye the corner at the four. Udo nipa na akona ye. Ye had any sepenyi we the team balance collide member. Dobia timiba ye ni bi. Inya ma me na unya first lady. Inya ma me nti. Wow. Wo chefe bi abutu be bia kwanda ho ma obia se obia bitima ba ye ni bi. Why? Ade ba akwa ya na mpempi no eta ehunu no sese ko base bia yi kase bi se ba ya bambo mu asem no itimi kase bia ene ya momfa ha eya momfa ha na munsi ha se be ya ibetima di bambo hyehyɛ no so omo mbefiri kumase aba no se wotie wanwumre anase bia ohwe ba bia se be ya kyena wosimu ana nwumre mpo no wasimu a obohu ba bia we fa no so ho asem kakra te se wada roma me da se kumase for dem se opeso ba Odnam Kofoda now the fire brewer and the Yeda and several cofa and cannot be Medina Abaho. The more for the Ponamo Mubisane in Salmo Honor. So also we found some that for the Pono about brewer and also ye. Na photocopy Beron said, yeah, baby, packing on. And I'm the police for a mad direction to be a which one I say, Pakia, because there'll be only residential, you know. Bibi sana please for betuma eno kwane protocol bi abeba also bi anya ho abotre minim say yi kase pa na watweda na be da kope na anu wada roma ne krakra mu oh da kope your friends we ko ada no ko right yo asi we di ma yenya nyam ya adoma ye besia yes sir da mase papa Dr. Kwabena osei adubofo eye boafo pani edema kane mampani John ajekumokofo ya kyerese okasa edema no nso ono na ne ye no adisa enkomni nyina no ye maame Teresa kofo kane mampani John ajekumokofo ne hokani ya kyerese wonya ne ba bi ko no tenada na watweda no ne bibia no se de mu asem esikoye no na wati anwumre no nsia brem kase no nie Sompa TV so na guso a wohwe Sompa 90.7 ewo bono na po ye fam Sompa 98.9 ye tonkra tawu na yaba nyame ya ado na ye ba nsam pi akachiri 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
wɔn international awards ahodoɔ wɔn local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nko a wɔn de bibiduro ɛna bɛsan ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wutimi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye din wɔn paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say Nyame Sompa pani say ubi ko nyanka ene erisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting ubim 0598559802 edin waso yetara 1 media na November bosome no ni de edikan na ye chro ekrafo ni din enti sa wo nkransa na wo yekrania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo so am ye ni Nrom hotel de anu hye e ye busumi du ba ko no ni de edikan na dwumadie no ankasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million What about Akoko? Na de abomo no so eni anwane saji si no so nyame nhira mo pa mo ya ade pa na yesika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo eni anwan so a ye beji mo amu ye bi afie etwa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa Achedie 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa obuadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi Yaba Sompa 90.7 adehye said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muniti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonwa na topics bia akwa no nkyinyi wa hyewa ye gye wo akyinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni sɛ aware dodoɔ esubo ensanom awsesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi was Sompa sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkransa 90.7 any Sompa TV kwesia de bia enwumre no nson kopema enwumre no nkron kwesia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni ye ne abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen me gidie ne sen ye nyina ye gidie baako abusia yada wase ama wakwa ba ye kɔ ye nuanom Sompa 98.9 FM nkyɛn ɛwɔ bono ɛna afenso sunwane ɛne ne mpɔtamu na ɛyɛ bibi wɔn ne ɛnanom ɛne agyanom adi nkɔmɔ na wɔn kyerɛ sɛ ɛbɛra so sɛ nokora deɛ ɛyɛ nokora adeɛ no ɛyɛ nokora a woka unsuro pempen so ɔsene pɛn ɛne sɛn nokora nyame anim ni akyerɛkyerɛfoɔ brɛ wobɛhyia teacher ni bi paa wohwɛ no shu a obi nka kyerɛ sɛ wɔkyerɛ adeɛ obi nka kyerɛ sɛ wɔkyerɛ adeɛ ɛna wakura abaasa ama ne nsa no aboro tra hia fufuo deɛ nadamfo sɛ hia paa adeɛ katua 10 million wobɛkɔ teacher ni dɛm mo paa na ɔda student mattress so teacher ni ɔbɛka sɛ ɔnwie school ɔda so da student mattress so na wɔyɛ de bɔbra wɔhɛ trɔda kakraka bɔ bɛ tententententen da bɛ ne kyena hwɛ teacher ni bi paa kɔma ma na yɛasɛ yɛ ketekete ɛnyɛ fɛ ɔde saa nsɛm nyinaa to dwa berɛ na wiase nyinaa ɛka kyerɛkyerɛfoɔ no da ɛna saa nsɛm yɛ nuanom te si kurom a wɔn ade sɛ ne bi di ho nkɔmɔ
a teacher for Rubebre, Nkrase, and Motiti. Bikura Benanti, a Bikura de Kuro, a child, Su and Sada Wakoba, or Chadi. Oh, didn't a teacher for no Canada and no more drink. Because, oh, Aqualano, and even be so Bacasa, be a teacher, in age teachers. There's a bad thing in our show. Teacher for president, minister, the teacher. How's the teacher for market your form, sir? I was a coastal president. We a minister, we are cross the chain to your cross. I won't break too much. Or Sabaya no will be more. Mommy, near teacher for no. A bear, Junior say, Mofran, one humete. And I was so away about time with fee. Woo near a yama near Indian, Wunim, not near yes or so, Wunim. And Tisanka coming, Mamma, Memene, a teacher for near Senka, a bind betting I day. I almost someone. Answer now, Minister Crowd, this of teacher in some. The aircraft said you call the background school Honor for him modern boy. Teachers name a more ball or Juman school Honoma, Nakrani. You need be more for so I cry saying, getting apart from my more you crampono, you have forced to say baby be a more. No more their support to a my way and somewhere, if you know some 98 now, Boanoa. What a by Quabramity, I make a children in a chair, my dear. So, who, Nina, a yacht for no, or Monsano, Jumanibia, or Mobre, Nukreni, Abanavena, or Coomboa. One about Prince Kakari and a ye conning chain. Now, why ye DC the Madi say a war at Chuma, Quangma Bensinum, now, on in Samoa, what Yaman some trophy a yetia Chrese, who has a dear at Chuma, Quangma Bensino, Sadia Niama AC Air Kakakona. Ya tresi ya tifri busomtwe mansi no ho ebra kane mampani John edekom kufo 2004 no ha ene o tifri ho botane ye ba ko percent puntu mapa betima sa fa ne tampa ediefra nanso na nipa ewo honom no buru besem pema hanu ene akirede na yehunu ensam pi ana ode ama ensam trofo ne dey you over deserve it. I over deserve. Now the woman said, "By a member of parliament, and I'm on two. I was into my district, in free district level, and municipal. Let's make a say a 2 and assurances be a hobia as a demand. My young class, I say a dear district in the municipal, so you're Saka. And dear Bakwa can say, yes, yes, or Mampany. That will be 2 Sebia or Pajama in Snibino. Medium is just actually my number 1, a pager. Ye 2 1 na mo na ma hemfo titru MP and I'm on 2 bi o si into be a home crata some Ministry of Local Government presidency wherever RCC baby a 2 1 na mo menim say enche bia no because your district nyina na 10 years ago because 2010 a year census na district population here below 100 and around 90,000 yeah population census now we are almost 250,000 exponential growth this one etimianya and any person there, the Pradia. To show municipal CBA war, yeah, raging higher. Obvious population, I'm about Copen and idea. A BTA is there's no municipality in this region, and the population be dragged to Macau. A Bimudia cry just a fraction of the idea. And also, I didn't put you near them, Eba. Because they're quite back, you 2 1 and P 2 1 more. Tia call Eba and Rose, no some quantity. A boy a year gay young Kabema 1 for 1 ton. Etraguye honorable Prince Kakari. One na ye DC the man this year a war at Chuma Kwangma Mansinimu. Then Samoa, what the man some for a day. I watch a dear this capital ho, I don't know. Na ye ko ye nimu a war and some for ye ko at Toye a tiffy mantamu. Baby, I have froze board dear, if you board dear echo a sanku. And yanti say. A quino, a tuakra, a BB, and so brand some more sunny dear guno. A mad addition to me and a what me up. Nanka, your boy, home, they say, you be my bright. I jamfra, one they see a nemo a war, a toya etifi man tammu. Na Sadi will see a toy and canon soon gusoya a hat dream or hopper. The scientist woman with Naso Coranoa. Na a sign up banetti in Kenya no and the new room, no way, no idea. I was saying, when I am here, dear. And you may and command see air coro. What China Danyame ya to more modern Netian Kaibona Eshanon so said, would one be Chilemo our 21st clinic, young Crabata be a bear war. The woman said, Baby, I will be no 21st clinic na was a woody when he echo na oko hard yeke, would your own cockra me and Sawaria, would your cock neco hard yeke. Cohead doctors, nurses, a honum,
na sciatica ɛkɔ yɛfa so a yɛsa sciatica no na yɛtwa herbal treatment na yɛtwa massage papa bi yɛhwehwɛ wo ntirimu nkasɛɛ mu wo mogya mu na yɛakyerɛ wo yareɛ wɔ hɔ waharawa wo brɛ boɔ wakoma ho wo nsono deɛ ɛkɔ deɛ ba adeɛ bie wɔ wo nipadua no mu ɛne ani nyinaa no 21st clinic sa wo deɛ bra na ɛbɛhwɛ adeɛ mpakyɛ kumase yɛwɔ hwea overseas yɛ akyerɛ sɛ yɛbɛn alpha radio ɔboase cancer cortex wɔkɔ junction mebakyɛ nkramantam so dɔme market hɔ sunwane nkoransa ɛna tachiman wo deɛ wo frɛ number no a yɛ branch na ɛbɛn wɔ no ne akyerɛ wo na ɔba hɔ kyena nyame yɛ atom a anopa de bia yɛwɔ hɔ 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic deɛ yɛba yɛyi obi agye to msampa yɛ ne sciatica expert no ɛhe fa na wohwɛ wokɔtɔ de anwummerɛ yi wadidi anaa wopɛ biribi asi wo mpa no tifio sɛ bɛyɛ a wode bɛtwa w'ano mu anaa wode sweet after meal wate aseɛ ɛyɛ mizo ɛna wɔsa woyɛ de yɛ saa adwuma no na mizo no ɔho ebia wonya nya bi nom yi bra asɛm a yɛka no yɛsɛ bi a metɔn adeɛ na mama meka saa yɛ de wo mizo no a yɛka ho asɛm no sɛ woanom bi da ɛna woatɔ bi da a nka meka yi koraa no nka wonim me number koraa ka wobɛyɛ mobile money ama me ɛfiri sɛ asɛm pa na maka kyerɛ wɔ no obi a watɔ mizo ni bia no bia no ehunu sampa o kurom efiri sɛ wanom mizo ni bi da hu sɛ saa nsa no a drinks bi a wodi ka no me deɛ wasɛ wo sika kora wasɛ wo no mu kora wo se afem ɛma ahoɔdene sese ni padua no nuaba ahodoɔ ne yɛde ayɛ mango deɛ wɔ hɔ ne nyinaa yɛyɛ ho adwuma kama ne yɛde aba na hwɛ baako nso wɔ yɛfrɛ no sɛ 5G ɛno na ɛda soɔ no ɛno sɛ nuaba ahodoɔ yɛakeka bom na ɛyɛ nipadua no mu adwuma ma nipadua no ahoɔdene gye nipadua no si yie wɔ apɔmudene kwan so sɛ wonya mizo ne 5G no bi a ɔbaa no koraa wo ne no akɔ sɛ dɛn na bi a baako hu sɛ wɔkɔpa kyɛw akɔ baako nkyɛn a wodeɛ wokɔ a ma mizo no ɛnkasa kunkuro koraa sɛ somgye deɛ ɔkyerɛ hɔ ɛno a ma wie asɛm no ɛtiatiatiatiatia fɛ Dr. Silas ɛsi a Dr. Silas na wɔnyɛ wo so ɛwɔ 0246 270221 0246 270221 wofrɛ yɛ a na Dr. Silas ɔgye wo so na wonim sɛ kooko ɛha adwen paa ayamtim ɛnyɛ koraa sisi yadeɛ boo mesrɛw sɛ bi ha wo a bɔ mmɔden sa 3A Herbal Center wɔnnuro yɛ a wɔde aba dwa soɔ no wobɛnya bi deɛ nti a meka sɛ wɔ sɛ wopɛ bi ɛne sɛ sisi yadeɛ no ɛtu aseɛ ɛberɛ a ɛma biem hɔ de hia me kooko no afifiri hene fa obi wɔ hɔ bɛkwan ayamtim wɔwura washroom hɔ bɛka sɛ wɔkɔdware wɔ WC ne so ɛso nyinaa fɔm fifire nko a apram adeɛ no adwo 2 o'clock na ɔsi fufuo ho di ne yɛmo nyinaa tintim mesrɛw 3A Herbal Center duro no deɛ wonya bi a asɛm no wawie ka 0546 107 0546 107 Mr. Herbal Dani Herbal Pedank ɛna afei ba bi ɛtɔ nnuro bia no wɔso pɛ 3A Herbal Center wɔnduro yɛ a wɔde aba edwa soɔ no bi Universal Natural Clinic ni wasi yanka nkyerɛ wo sɛ deɛ nti a wasa wo ba ato nso S-line ya ɛbɛn bonsuom hɔ no ɛyɛ tietia unom pɛ na ayɛ dɛn wo kasa no nso umogya no deɛ ne wom yareɛ no ayɛ dɛn obi de aduro aka wantumi anyɛ yagye wo ho sika nyinaa nti wote sɛ yɛkasa bibiduro koraa na wo bu afu na wakyim TV no ɛde afiri hɔ na wakyim station de afiri hɔ a mesrɛ wo anwumne wo yɛ ayɛ mfomsoɔ mama no nsi na bo hu deɛ nti a meka ho asɛm sɛ wo sɛ kyena nyame yɛ adom anɔpa wo de wɔ ne kyerɛ Universal Natural Clinic yareɛ bia dahwɛ efiri wo nan murom ekosi wa pampam yare bie body wa tiasefo asase so no Universal Natural Clinic ebesa yare no dia ma or doctors abrane huntahunu ene wo afidie huntahunu abrane wo ho a ekere ba bie yare no wo a na yeyi yare no dia firi ho horom ye gi yare to ho na wo momu kofie unti wo mpe na apede he ena wo ba ho nso a kasa bia wo ka bia no ye woni pa wo ha wote sa kasa no a wo ba kyerɛ wo nsɛm no a wo ka no mu e de akyɛ doctor pani no na ye adwuma no simple ye no wudi nkomo te sɛ de atifie na ya sawo yare Universal Natural Clinic bra na ye ni nkomo kama 0556 224 102 0556 224 102 ona da roma ye home so na yesi ayi nkai boy tew ya me ya atomu a na kyerɛ sɛ sorry ya na asɛm pani padwumadie no ɛna ɛba wakwam sei na ɛyie no nso sɛ yɛ esi ɛteɛ na nanom a wɔte ayi pa soɔ anie ɔyekuo abusua pani Kofi Nyamekyɛ na nakwabena mensa otumfo dabehene manhyia kumase owura SA ahen director ɛwɔ Viewpoint Company Limited enkran ɛgya wusu madam adwoa adu madam abena ensia
omu nyina no ewo kyekyerewe afigya madam Mary Tiwa enso so ewo kumase ye maame ye ne awo ade no na nade pa bi afiri ne nkyɛn owura yere Agnes Owusuwa Jesse dodo na afrɛ no ante age ema bi a eka akyire enie Stella Jesse Dicknesses Dorcas Wiafe Beatrice Jesse Mary Jesse Joseph Entry Ekwoba Jesse Nelson KSTS omo nyina nso so ewo kumase David Jesse owo denase aduana ba nana yaw mensa abrampa bonumrane otafrija ene na ye adwuma ewo Sompa TV Sompa Radio to kyerɛ nyame yɛ adwuma adwuma efo nyina ye ba kyekyerewe na ye beja ye nua pɛma na mana katade papa opani Emmanuel Ekwoba Jesse ebra wote ase no ofrɛ no ofa Jesse wonya mfinsia aduoson baako sɛ na ye no hyehyɛ esitie ene ahomadakyen no nine empe mu pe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  ewo efie na ebɛn mpempi ne baabi a wɔtaye yie ewo kyekyerewe no ahomakye no nine kosi anopa no nkron ya me ya adom na sa nimu tete a ya kyerɛ sɛ Apostolic Church amusiye hɔ yɛ kyekyerewe no anopa no nkron kosi duba akoso no hɔ na yɛde papa ba akɔto sɛ bɛ ya ubenya manepa bi abɔ nananom mu a wɔte wɔ mu no ye wi a na yenwie be ba betena se ewo baabi a ye yie no ewo kyekyerewe hɔ figya hɔ na efre wi adon kokosi anwumera no nsia ne kwase da so no ye be kɔ di Apostolic Church kyekyerewe na ye de aseda kɔma awurade anopa no nwɔtwe ekosi wi aprom to bre efri na ase asɔre no wie no a no na ye sa betena se baabi a ye yie no a na ya nom sikata ye etwato akora ɔno ankɔbɛba ena ma obi ayie eba ye anwumera yi nyina no yɛmfa yɛ akɔma abusua ma hwera de kɛseɛ pa na kwabana kɛse nie mede obesia asɛm mpɛ nipa o nipa ɛna pɛ ne ho asɛm ɛda wase ama wadwo anwumera yi